Asiama ɔpopa ne kyɛw wɔ fie ɛma yɛakye no abo no, ne yere abo no susoo a watete n'ataadeɛ mu. Momfa picture nto so ma me on Facebook page. Mehu yɛ na mesɛ, ei, na mea me nua Kwasi Nti ni abo no sɛe. Kyɛma Kwasi Nti. Hey, Asante, Asante. Kofi Asante, Kofi Asante ni na sɛ. Yee, Nyame adom bɔkɔɔ. Akoma FM. Na dabɛn na yɛbu wi. Na mi ti nipa bi anɔpɛ na obi ɛsan bi ama mi na ɛɛ bɛyɛ 4 years. Wotie na mekɔɔ Kyɛma Wontumi fie. Wokɔ Kyɛma Wontumi fie. Sɛ sɛ anɔpa ne yɛkɔ campaign. Okay. Ɛna yɛkɔɔ ne fie, mekɔɔ na ɔne ne yere kɔ. Ah. Meba ɛsia ma na na ɛne ne yere ko anaasɛ Kyɛma Wontumi. Wontumi ne ne yere. Ɛsia ma fie de mekɔyɛ dɛ. Ɛnɛ ɛsia ma fie ɛnɛ a yɛde picture wei abɛtɔ no ɛnɛ mekɔyɛ dɛ wɔ fie. Hey! Mebo! Ɛyɛ ɛyɛ meba meba. Ɛyɛ attention na ɔmo pɛ sɛ ɔmo draw free. Akoma FM. Ma me ne nkasa Kofi, saa mmerɛ yi koraa nyɛ saa mmerɛ ne yɛyɛ wei. Saa mmerɛ yi a sɛbi party NPP egu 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 Asanteman so a nipa ate agyina sɛ yɛntumi yɛn mu bi sɛ party mpanimfoɔ yɛntumi nhwɛ ma party ne nsɛe a yɛate agyina yɛrebɔ ntoa sɛ yɛ nipa num anaa nipa nan a ɛgyina sɛ wɔn bɛyɛ ɛyɛ ɛkandifoɔ ɛma party no wɔ Asante region. Yɛtwi so mu baako deɛ yɛmpɛ ɛne wontumi kɔso wontumi bɛyi di yɛn a party wei ɛbɛgu adu yɛ so. Nkyɛ meka saa ne sɛ yɛbi a Akoma FM. Saa bi baakɔ koto ɔmo mpo a ɔmo di ɔmo di ɔmo mogya agye party yi sii hɔ. Saa mo yɛ deɛ a aberanteɛ gyina TV so ɛyi goal, ogyina TV so ɛtwitwa Asanteman mpoa no, ɛgu party no a yɛka ho asɛm. Na wei deɛ yɛkɔfa bɛtɔ mu dɛn? Na na wo narrate wo story no woanwie o, wo se 4 years ago anɔpa mo kɔ campaign ɛna wokɔ owu ntumi fie. Mekɔ ma wontumi ɛwɔ ne fie ɛne akɔ campaign akɔm sɛ na wayɛ n'adwene sɛ ɔware baako aka ho. Akoma 87.9. Na ɛyɛ problem ɔmo ko na sɛ mo kɔ ɛnsɛ sɛ pie. Akoma 87.9. Ataadeɛ na ɛhyɛ me no na meka mu asɛm akyerɛ wo. Saa sɛ mo kɔ nti sɛ pie nanso ɔpusu mi a mepie because nipa a ɔyɛ saa de no ɛyɛ Andy Owusu wontumi ɛbɔɔyɛ no ɛna ɛyɛ saa de no. Mepata ntɔkwa no ɛna wontumi etiti ma saa that day no ahom sɛ na yɛ 3 days before ɔkyerɛ ma aboagye ekɔ fie ɔne ne kɔkɔ no sɛ ɔbɛka saa nkae date no papa. Wosɛ ɔkyerɛ ma aboagye kɔ wontumi fie ɛne ne kɔ yɛ. Ɛwɔ ne fie kɛseɛ yi, aborosan kɛseɛ yi dɛ. Fie kɛseɛ no na yɛ 3 days ansa na ɔkyerɛ ma aboagye deɛ no ɛbɛsie. Akoma FM. Wote ase ɛna ɛnɛ ɔmo do attention na firi amanfoɔ ti na ɔkɔfa wei ɛde abɛto hɔ. Ɛyɛ Andy ɛna ɛyɛ saa de no. Na deɛ ɛka ne sɛ Council of Elders, persons, constituency executives, polling stations, bibi a aba party no bi a saa mmeranteɛ no yɛfrɛ no Andy ɛne ɔntumi ɔmo pa kɔhyɛ ɛdɛn a Andy wɔkyɛ fi hip hop na wɔtɔ ɛwɔ Tanzako ne sɛ bi party yɛ nkwasiafo, party ɛyɛ nkwasiafo campaign nneɛma. Ah, bɛbɛtɔ sɛ Andy ɔnyɛ party man, ɔnyɛ party executive nti wɔyɛ aberante a ebi a watumi. Andy sɛdeɛ meka sɛ yi party no ɔno na edi Asante Region chairman. Dabi dabi, nti sɛ watumi a. Ɔne kaba sɛ maa sɛ maa ka wie ɛna ɔde ne bika wie a na ɔno wa no ano ɔba bɛyi obiara ni Asanteman mu a sɛ Andy na edi region chairman. Sɛ MP sɛ wɔ Asanteman mu a, sɛ MP sɛ wɔ Asanteman mu a, sɛ wɔn na edi region chairman no, Andy na edi region chairman no. Ɛni sɛ wɔn ayɛ yɛ sra a wɔn ntena nkyɛn a ɛnam sika a wɔn pɛ nti wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛtena nkyɛn. Kɔ party office anaasɛ kɔ Ntumi TV ɛkɔhwɛ mmaayɛ a yɛtuntɔm MP foɔ, yɛtuntɔm constituency officers. Akoma FM. Yɛasɔ ne yɛgyina sɛ yɛnhwɛ ma mmeranteɛ ne saa mmeranteɛ ne mmaayɛ a wɔn mu ɛnsɛe party no. Wɔhwehwɛ adan a wɔn atotɔ. Obi yɛ MP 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 basa ɛsɛ bi beebi ebi so fi yɛ kɔ eburu kɛgua na agye because adwuma a ɛbɛba ne district no ɛsɛ bi sɛ bi o nipa baako mmienu ne akɔgye afa. Ɛmu bi na yɛsi party no yɛhyehyɛ no foforɔ deɛ a the leadership of the party no a yɛ kyɛn ma wotumi no ɛsisi ɛsesa no. Hwɛ nipa a ɛte egu na wɔn bɔ ntoa ɛsɛ the party no yɛhia leader foforɔ. Ɛnu bi na yɛn mu bi yɛ campaign against them ɛna ɔmo akɔfa wei abɛto wɔn, na wei a ɔkɔfa abɛto wɔn yɛ akɔsi nti yɛto no so aba. Ɛnti nyɛ lawyer Asiamah yere na ɛno a wokɔ pa kyɛw a wabo wo. Na ɛna na ɛna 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 wonim baabi a menam asɛm wɔ ɛsi mfie nan atwam ɛho sɛ mfie mmiɛnsa ɛkɔ mfie nan atwam ade na afei na ɔkɔfa ba ade na afei na ɔkɔfa ba mesɛ wɔn nkɔ hilltop nti wɔn pictures nyinaa dan no nyinaa pictures bɛba. Mmaa yɛ adan a yɛasisie, ɛnde mu dan a wɔasisie, saa nsa afɔ biara bɛba. Ei! Wote ase? Ɛno, yɛ, me ne nyina no, me si ɔmo deɛ ɔmo nɛɛ me Monday ne ɛnha deɛ. Oh! Sɛ meka kyerɛ, meka kyerɛ wo sɛ, ɛɛ, ɛyi, ɛyi, part, part, part eight no, afɛ na ɛbɛba. Akoma No, but FM. what has the Akoma obi dan a FM. wasi got to do with party? Ɛn deɛ si ne dan Ah, ase sɛbi, wasi sɛbi, ne sɛbi, dan. sɛbi o, obi yɛ adwuma wɔ Ghana ha a, ɛsɛ sɛ ɔbɔ bra. Wobɛdi party anim, wobɛdi party anim, na party executive ɛkɔm de wɔn, degree bi a ɛbɛba biara, mo sɛ moagye afa, na moyeyɛ agyapadeɛ bebree a, ɛduru sɛ ɛsɛ sɛ ɛsaa de wokɔ. Ɛsɛ sɛ yɛde w'agyapadeɛ a woayɛ mfeɛ num no, woayɛ de pie, na wo ho yɛ tan, na wɔde to aba pa mo. Because deɛ ɛbɛba party executive wɔ koraa, chairman sɛ magye, ɔne ne nkurɔfoɔ, protocol ɛbɛba a, na yɛde hyɛ baabi, na yɛgyegye nkurɔfoɔ sika. Wote aseɛ? Na sɛ party no, sɛdeɛ ɛyɛ no, Yɛhyehyɛ wɔn sɛ wɔbɛkɔ no deɛ a, yɛn nso bɛboa wɔn ma wɔakɔ no saa. Akoma FM. Wontumi ba na ɔwɔ TV station. Sika no ɔnyaa no he? Sika no ɔnyaa no he? Time a sɛbi galamseyfoɔ, community mining-foɔ yɛ condemn wɔn sɛ aban sɛ ma wɔn ntu na wontumi afa mmeranteɛ bi afa ɛyi mmeranteɛ a yɛhyehyɛ wɔn sogya ntaadeɛ ɛnenam sesa nkurɔfoɔ gold wowie a na wɔbɛgyina TV so abɛyi galamseyfoɔ wɔn nto aba ntiae. Galamseyfoɔ wɔn nto aba ntiae. Ɛho bi na yɛn mu bi asɔre sɛ saa deɛ nneɛma no nresisi bio. Wote ase? Gold na oyi yɛ, yɛ bere a galamsey no, saa gold na oyi yɛ no, ɔkɔfaa ne he. Na wofi sɛ Ghanafoɔ wɔn ntɔ abɛntia. Na hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ ɛyɛ Kyɛma Wontumi anaa ne nkwadaa ɛna ɛde saa picture no baeɛ nti a sɛ wo attack no? Na sɛ wonyɛ wonyɛ Ghanani, sɛ woyɛ Ghanani, wonim deɛ ɛkɔ so system no mu seesei a. Na nti nti ɛnyɛ wontumi nkɔɔfoɔ a saa mmerɛ ɛkɔhyɛ nti. a yɛsɛ yɛn nua gyaagyaa ɛnu a me me nam a meyɛ me campaign gidigidi no o di aseɛ ɛsɛ asante region ɛsɛ sɛ oyi kan di ni papa na emu mu nyɛ ntumi nipa na aka no obi a bɛyi ni bi ayɛ sɛ o di aseɛ me me nam manso manso nkwanta ne mu ɛgyɛ ɛyɛ eti na bɛn ɛna bisa sɛ ɛkɔ polisi bɛn ɛna hwan ne na wɔ hɔ otwa ayɛ a ɔde baayɛ ɛkɔsi Akoma FM. Mfie na nti ɛbɔ nti ɛyɛ hwan na tete ɛyɛ wuntumi n'ankasa anaasɛ. Wɔn a mesɔ ne mu sɛ wɔnyae wɔ ma wɔn yere no ɛna ɔsɔ m'atadeɛ ma ɔtete mu. Nti ne deɛ ɛnyɛ wei ho koraa asɛm na yɛka yɛnkɔ region no nneɛma a ɛkɔ so ɛsɛ sɛ yɛ change leadership no. Wote aseɛ ɛnna oduru baabi a mehwɛ aba wo bɛlu so a maame ka sɛm kyerɛ wo woduru baabi a na Wobɛkɔ na executives no te hɔ na wɔn a organise mmeranteɛ bi a ɛwɔ kurom a na yɛbɔ gye wo so, wontumi aa, wontumi aa. Baabi a wɔbɛkɔ a wɔn ayɛ dinn no, ɛkyɛ sɛ wɔpɛ hɔ asɛm atie. Wɔkɔ, wɔkɔ baabi a, yɛka kyerɛ wɔn, oh, menkasa, yɛn deɛ nkasa, yɛtwa wɔn akyi. Saa na wɔyɛ no saa, ɛkyɛ sɛ ampa aba no wɔlusu. Ɛno nti a wɔakɔfa attention wei ɛde reba no. Sɛ ɛyɛ a ɛbɛdraw attention no, ɛyɛ a ɛbɛdraw attention no afiri system no mu. Ɔboa. Asɛm wei asi way back 3 years ago. 3 years ago. 3 years ago, why now? Why now? O ti ase esimi sɛ akɔsɛnti campaign ɔɔyɛ no ɛhyehye wɔn ɛhyehye wɔn na mi se mo sɛ mo akoma sɛ akoma mo wɔ TV station mo bo a. Ɛduada mo ma mi time na mmeranteɛ na constituency executive. Nneɛma a ɛsɛ sɛ yɛde ma wɔn a wɔamfa amma wɔn a wɔde ayɛ yie sra ɛyɛ agyapadeɛ akɛseɛ akɛseɛ no, merebɛtena hɔ na mayi no maako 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 maako, na wohu a, wo yam bɛhye wo. Wohu a, wo yam bɛhye wo. Central Market foɔ wɔde duku bɔɔ yɛn yam ɛyɛ campaign bi maa party no. Wohu sɛ wɔyam a wɔn besua baako koraa da. Nnipa mmienu mmiɛnsa, abaayewa a menim sɛ ne obi bu apɛtɛhye, ɛnna kɔhwɛ manse a wɔte sɛ si hilltop. Ei, abaayewa a obubu apɛ obubu apɛtɛhye asi ɛyi. Obubu apɛtɛhye. Wokyɛ ɛnna kɔhwɛ dan wɔ sɛsi etɔ. Sɛ nyame na na sɛ nyame na ehyira no. Nyame na ehyira. Nyame na ehyira wo. Nyame na ehyira wo. Me me ne ɔkasa anɔpa yi. Me wɔ m'adwuma mu a metɔn cement. Wokyɛ sɛ amanfoɔ bɛgu me sɛ metɔn cement a mɛgyae a me ne ɔkasa. Wie a mekɔ. Wɔn nkyerɛ adwuma a wɔyɛ. Ɛno nti a wɔn akɔdi ntumi akyi a wɔn yɛ gidigidigidigidi sɛ yɛn nsa nfa mu wɔn nkɔ. Wɔn nnipa mmiɛnsa pɛ na wɔn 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 afa paati mu. O ti ase na nnipa mmiɛnsa na ɛto aba. Nnipa mmiɛnsa na ɛto aba. Hwɛ sɔfo Ebenezer a ɔyɛ nyame sɔfo ɛnna ne nyinaa gyina platform so na wɔn yɛ campaign against yɛ. Ɛdi a ɛkwasiabuo kwasiabuo. Ɛne madaadaa wɔn agye afiri wo nsam. Akoma FM. O o kyerɛ sɛ, wosɛ wɔn ndɛn me. Me ne wɔn nana me kyerɛ sɛ pɔpɔ sɛ nti nhyɛ ase bɛka sɛ dɛn nti mawu a mahu no akyi. Nneɛma bɔne a wɔyɛ me fifo a wɔnyɛ no ɛna ɛnɛ mate asi abɔnten sɛ bɛka ma obi ase. O kyerɛ sɛ ɛna ɛnɛ mate asi sɛ bɛka ma obi ase. Sɛ executives a sɛ bio wɔn kɔ election yɛatu wɔn. Sɛ bi wɔn ni bi ɛkɔm. Because chairman baako last year November ne wɔ problem chairman na wuye sie ne bɛyɛ one month eh, 2 months ago ɔkɔ yi ntumi fi akɔpɛ biribi kakra na ɔde akɔyɛ operation. Ɔkɔyɛ a wɔsɛ na yere koraa bɛtwa mu akɔ ɔkɔpɛ bɛsia na ebi atɔ aduane adi. Hey. Papa kɔyɛ a wɔntumi anyɛ operation. Papa no kɔyɛ a ɔkɔwu. Ɔwu yɛ a ne na ɔtwe da se deɛ ɔde 5,000 kɔ gyina hɔ sɛ yɛmfa ɛni na ɔtwe da na wei yɛ nyansa. Yɛsiesie wɔ gold nnua yi kyerɛ yɛn. Sɛ ni NPP mpanimfoɔ yɛn nam o ne yɛn nyinaa yɛ obiara yare. Yɛbɛgyina so sɛ kɔm de yɛn ne yɛyi gold kyerɛ yɛn abere kɔm de yɛn wɔ ne fie. Ɛnɛ mekɔtɔ Chelsea, ɛnɛ makɔtɔ Rolls Royce, ɛnɛ nneɛma kɛseɛ kɛseɛ na nti party no ma wɔn Akwasi, nti ɛyɛ bɔne sɛ Nyame sika no ɛnɛ party no yɛni baabi koraa te. Chairman Akwasi, nti ɛyɛ bɔne sɛ Nyame ahyira obi na wobɛ Ɛyɛ bɔne sɛ Nyame ahyira obi. Sɛ wo maame ahyira wo anaasɛ wo papa gya wo gold na wobɛfa a, na wo papa si dan na yɛ asakware na woprasa a, wonya hwee. Sɛ wontumi sɛ mfie nan mu wɔbɛdi kyɛ mfie 8 no yɛwɔ party office. Ɛnso ɛnɛ ɔsi wɔsi ɛdan a yɛfrɛ no Birmingham Palace, ɛso kyɛn palace biara wɔ Ghana ewiase a sika na onya ne he. Ɛnɛ wɔsi wɔbie TV station, wɔbie TV sɛ ɛyɛ ne personal property na wɔpɛ. Na mmom party na ɛde no baeɛ no, yɛwɔ baabi ɛyɛ office. Wobɛkɔ, yɛfrɛ wo sɛ bɛgye wo phone so a, sɛ wokɔ FM station na wakɔgye. NDC mpo a wɔn nni anyinasoɔ wɔ Ashanti region no, ɛnna wɔn wɔ party office a sɛbi wokɔhwehwɛ Yami a, wobɛkɔ akɔto no. Wokɔhwehwɛ ɛyi ɛyi ɛfɛn sɛn Duba a, wobɛkɔ akɔto no. Wokɔhwehwɛ Nana Kwasi a, wobɛkɔ akɔto no. Womu sɛ wontumi sɛ party na ɛde no baeɛ a wɔnyɛ ne ho tra. Ɛnna wate sɛ party na yi kasa. Wate sɛ Ɛtɔfa nso kasa. Wate sɛ yɛn wura Isi Boateng kasa. Agokofoɔ kasa. Kwadwo Mpianim kasa. Ɛna ne mo kasa. Wate sɛ party ni bi kasa. Ayɛ Andy ɛne wontumi nko na ɛyɛ party. Ɛsɛ mo wate bi da. Ɔmo pa ɔmo nsa na ɔmo to aba ma no hwɛ. Emu bi deɛ ebi ta ɛde awie. Wote ase? Ɛho bi na yɛka. A sɛ wontumi lose ambɔ yɛ dɛ wobɛfiri party no mu ana? Yɛsi ma kwan. Wobɛyi adeɛ na yɛyɛ no. Ɛyɛ kɔsi nti sɛ na yɛ. Owini ɛ ɛba sɛ yɛ deɛ mu yɛ. Yɛ paki nneɛma ne ɛkɔ opposition. Ɛno deɛ sɛ neɛ bi ne yɛ ɛbɛba so. Wontumi ewini, wontumi wini Asante Regional chairman a, mobɛyɛ dɛ mbɔkɔ opposition. NPP bɛkɔ opposition ɛna meka kyerɛ. A mobɛyɛ campaign atia party no ana? Yɛwura FF Anto, yɛwura FF Anto obedi chairman no, the contribution a ɔyɛɛ yɛ a yɛtumi bi wini power na ɛkɔ ɛ yɛtumi wini power o ti aseɛ percentage onyaa yɛ, it's almost 30 something%. The two times nea wɔn increase yɛwura yɛ amankwa the one third na obedi yɛ no yɛ increase yɛ vote. Wontumi sɛ ma ɔbaa yɛn nkwa no yɛ winning election 1.2 million vote difference no, wontumi percentage kɔ 28.9%. Chairman Akwasi, nti wura fi sɛ wontumi na ɛde party ne ba power ana? Wontumi na ɛmi sɛ saa kasa no yɛ ama mo nka. Ɔna de party ne ba power, he brought the party. Wontumi na de, wontumi ɛna de ɛkɔtɔ aba wɔ fam na obi ti nsu da, wontumi na ɛkɔtɔ aba wɔ obi ti ba, wontumi na ɛkɔtɔ aba. At the time ana Asante Region ayɛ mmerɛ no, wontumi na de saa fire ne ba yɛ vibrancy aberanteɛ. That time na party na yɛ so ɔbɛdi nsu mi ni firi yɛwura ɛfɛ fa so sɛ. Mempɔtɛm. Yɛ bɛkɔ ɛfɛ fa nso wobɛfiri hɔ no, ɛfɛ fa nso percentage a wodi firi hɔ no yɛ 30.997%. Wotumi sɛ wɔn na de yɛ ba power not the increase yɛ yɛ de maa national ɛyɛ 28.6%. N'ano deɛ ɛyɛ 26.75%. Ɛno na ɛyɛ ne sɛ ɔna de ba power yɛ vote na ɛfɛ fa nso gya no hɔ no o ti ase ɛfɛ fa nso gya no wotumi ba ɛso wotumi second term yi yɛ wee putɔɔ ɛnya 26% ɛna ebi increase by national vote ɛde kɔ eti yɛn nsa bɔ nkɔ ɛmu nkɔ nyɛ 20%. Wayɛ bi, ɔnsan nkyɛn ma foforɔ nyɛ dɛ mmra. Ɛdeɛn nko ara na ɛwɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔsan kɔ bio? Portable. Wote ase? Na ɛnɛ yɛakɔfa Peter wei ɛyɛ sɛ Akoma asɛe FM. akɔgyina so. Hwɛ, wofrɛ me nyɛ hɔ na mɛdi kan bio. Adeɛ a yɛbɛbɔ dawuro ma paati no ɛnyɛ n'animuonyam. Asanteman paati no ɛregu. Asanteman paati no agu. Wote ase? President kora bɛbɛkɔ mu a na yɛhu sɛ Peter no ntumi nkɔ n'adi n'akyi. Sɛ nea ɛyɛ paati. Sɛ nea ɛyɛ paati. Wote ase? Na wei de asɛm akɔgyina radio so ne yɛdi n'asɛm potɔɔ. Wei yɛ nipa a ɛsɛ sɛ yɛde n'adi anim. Na ɛkɔ mu a, wo sika fa MPP efiri manhyia na baayɛ o. Saa bɔkɔ so mu ɛyɛ manhyia a wɔn de ɛte party. Bɛgyina TV so ɛkɔsi ti yɛ Akoma kwae ɛ FM. a ɛyɛ virgin asɛ bi ɛma yɛ nsuo nom ɛnyɛ gold sra a yɛwɔ manso kwanta manso adubia dasa nɔ ankorɔkorɔ asuo nwunu sɛ aduro bɔmpata ne nyinaa kɔ nyinaa bɛtumi ahwɛ. Eti wei nyinaa mfa no nkɔ na yɛnsa nkɔ no nsuo anaa? Sɛ kɔfra police station yɛde ma dɔbutu wontumi company wanyɛ. Kɔhyɛ tete wura police station yɛde ma wontumi wanyɛ. Papia police station yɛde ma wontumi wanyɛ. Wote ase? Ayi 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 ekoi atemakɔ ahoma kɔhwɛ na yɛ wontumi ade bi egu wura. Kɔhwɛ ayi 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 ekoi mankan so kɔhwɛ na wontumi ade bi a wanyɛ. Akoma FM. Kɔhwɛ Didama district school dan a wagye gu a wanyɛ. Kɔhwɛ ɔfin so saa nnipa wei nyinaa nsa mfa no nkɔ. Ɛsɛ ɔno nkɔ na ɛyɛ contractor wɔ Ghana ha. A biribi a ɛba ɔredwiri bia wogye ɔgye mobilization adwuma na ɔyɛ. Kɔhwɛ adanse asɔkwa district assembly block 3 years ni aberanteɛ kɔ ho wɔntumi anyɛ. Kuma wɔ bie aka nwura mu. Saa nnipa wɔ nyina nsa mfa no nkɔtoa so. Interchange a yɛbɛyɛ no Kumasi a aka a ayɛ manso a monnim a meka kyerɛ mo. Wontumi sɛ yɛmfa ma no company ɛma ayɛ twema mentwe. Twema mentwe. Ah, Suame interchange na yɛba abɛyɛ no. Bese, sɛ yɛmfa ma no company. Company na ɔmo yɛ atɔnsu. Brewery etu atɔnsu no. Ɔno na ɛkɔfa saa China fɔ ne baeɛ. Ɛna aban no ahu sɛ yɛde adwuma ma na ɔnyɛ. Nti yɛn nsa repeat mfa ma no. Saa nnipa wei ɛna yɛn nsa mfa no nkɔ bio. Na NPP yɛn nim kɔgu ase. Wote ase? Na ne sɛbi ɔno nko na ɛyɛ contractor wɔ kurom a. Kofi Job kaa ne ho asantene yɛn yɛn mɛ n'adwuma. Wontumi kan sɛ yɛn terminate contract. Ɛna Kofi Job ɔno ne NPP yɛn yɛ su. Yɛn nyana a sɛ ɛmu agu ase potɔɔ. Nti contractor baako pɛ na ɛwɔ Kumasi. Wontumi bɛkɔ akeka ho asɛm akyerɛ president. Ɔbɛkɔ akeka ho asɛm akyerɛ the minister. Akoma FM. Yɛhu wɔ anim a yɛhu sɛ bɔnsam. NPP foɔ yɛmfa nyɛ adesua deɛ. Yɛanhwɛ yɛ ne yɛkɔfa saa aberanteɛ yi ɛsa bɛdi anim wɔ Asanteman mu. Gye Nyame sɛ 30% kɔ yɛnya no Asanteman mu a wɔpa mo nsere yɛn. Yɛbu yɛka yɛpa waka ɔkɔfa Peter yi. Wakɔsɛ nti wɔgyina pɔta anaa megyina first vice anaa second vice. Ɛnam nɔkorɛ na mapae mu a meka no ɛna wɔyɛ saa adwuma no. Awɔzi. Ɛna wɔkae ma kyerɛ nipa a ɔyɛɛ. N'asɛnse ne deɛ ɛnkɔ hɔ. Mate. Ɛyɛ adeɛ ɔyɛ no ɛmbae. Ɛno bi na mmiri bi kasa bi a ne kasaeɛ. Bɛntie nyan ɔkɔfa bɛkyɛw sɛ akwasi nti koraa sɛ wontumi yɛnsa mfa no nkɔ. Akoma FM. Akwasi nti bɛka sɛ wontumi yɛmfa nkɔ na akwasi nti sɛbisɛbi ɔwɔ ɔkwase a ɔmpɛ party no yie. Na mepɛ NPP ɛnna meyɛ party panyin o. Yɛ party panyin wontumi nyi obiara mfiri party mu sɛ nnipa 10 anaa 20 akwasi ntumi nka ho. Awɔzi yɛmfa nsi aba mi asɛm a ɔka yɛ nyinaa deɛ mi abɔ mi hu ne sɛ wosi sɛ chairman wo ntumi ewi ne NPP Asante Regional chairman bi mu a mobɛkɔ opposition saa na woka. Yɛbɛkɔ opposition, total opposition, yɛbɛhwe potɔɔ because the votes a odi yɛn anim ne yɛde kɔɔ nyinaa ɛsɛ ɔtete. Wɔn chairman a obɛsɛ TV so yi gold wokɔ sisa galamseyfoɔ nkurɔfoɔ a wɔbɛkɔ abama yɛn ɔmo ne ɔmo vote ɔno mo ma fa nipa mmeranteɛ a ɔmo soso wa ne akɔ sisa de abrɛ wo na wɔbɛgyina TV so sɛ woyi gold de akyɛ Asantemanfoɔ abrɛ a aban no abrɛ a yɛnsi nkurɔfoɔ bi deɛ na woka sɛ wɔbɛkɔ aba ho. Yɛmfa nsia abusuafoɔ ha yɛ Akoma 87.9 FM obolo obolo obolo. Kofi Kofi. Obolo. Ei, egya na tete yi ano Eagle den. that recovery Ei, confidence na limited. ɛno no yɛse sɛ nnɛ ebi obi de wo ka Eagle Wings. na wabɔ bɔ nipa no abɔ no abɔ no ana ɔmpɛ sɛ obɛtua ɔka no de ama wa mesrɛ.